Zafi. C'est ça, me pédia. Viens, me pédia. Attendez, me pédia. Mais me pédia. Aussi, me pédia, me pédia. Ça tient à l'idée. Non, bien dire. Tu vas couper. Ah, vous souhaitez me pédia, il faut dire. Zio, un film pour moi, me pédia au moment. Ça veut dire que Asantehene, on va expliquer. On vient expliquer. Yo, c'est le mention de son. C'est hier à finir, tu vas savoir. Tu viens de lui à. Et ça peut dire on peut dire au moment. Il y a besoin de Asantehene à mon son. Il va plonger dans plonger. Couteau que tu as beau. À peu près de Asantehene. Bien calme. C'est nous, on va me dire on va nous dire souvent nous disons ça te met bien c'est quoi que bien non et ça peut dire on peut dire on va vous dire Rainy Sembia or 246 Ababi or Ekaya watch let's say a tronier dear Obeya no a mine Obeya tronier hene a mine hene Abusia and nay a tronier hene nana amponsem darko dear we see Wababe Kasa watch the ma watch the House of Chiefs our more bono and your more and a bet to me a sino a year a mine hene and answer empono Omu entimi entuni enfradias Nebusia Kasa no watch the ma watch the say if he saw Baba ye hene ewo atroniye no enoma bibiri ho ma waye ede aboa amakro no etimi akoso na wo kiremu na wo kire se enya wo mu ahemfo no ene hye otumfo se wonye wo ma ahene na emom no otumfo na nkasa fini pem ena eye de eyo wo ma ahene na so otumfo ne hye nioma wo aye aboa chese kuro na so wo man na wono no aye de ayo wo eman ahene na abusua wakasa no wo kiremu a wo kire se chese ni otumfo aye na yade a eso na ni ye papa se no wo de enhyehye egu akwan abusua yankwatie atroni ehine nana amponsem daako ani nsem bia wo kan ye ede kire ne efi se wo baaye no wa ba ba ye nutie nam so amenne otumfo se tutu ese wo ye no man hene ubetima sa wura ho akoba bi nti na me de minim se da chi bia ye ya Asantehene wura wo ana gbesu ye otumfo ho ena what is say meni kire ti House of Chiefs no de wamuntini empejame eka Asantehene wura ya me hyenase ebe pejawi enoma ba kumienu ben na waye na de ba de nso na de bio na se gu kwan so a wo hwe kwan se obotumai sisi ano e ba ye na risi vast land asase eson ya sisi ya si into aso school ama sisi abanya ya oba twemu no waye bi ntika ebesese aba we se no ya wabe nka obeto aso ama ye edin council area council nso yesi anomane abade ti mpintro we se mafe so ebet na kwa yewura ho se pejama konwa abi onu ahwe abakose mu sadia yesi na me nananom somoye ema Asantehene nza medika akura kan se wa hwe se aboa tromo nya yinkuro ni nyina ene timi kum sa aboa we koma yewura enti enya yan ena ye ena ohwe wati atoni hwe Asantehene ma ne maame kura afutuo ewa ha hwe so ne nyam ensase no ne abiade enti onu ahwe no se no ena afen so ya sha aman hene fo ntem ya wo hwe atoni nso wasase pa na obi a wo sha aman hene ntem ndie nya na sisi na bia ebesisi wo enti wo se oye na ono so pejaye ne yanso ya ne wo no ye pe babla sabi o sabi manu wesu ebusuanse be kaya Dormaahene ba be ka asem bi se dem di kan ye no se wotumfo betimi ayo bi man hene de anaso wotumfo timi si obi man hene dia
ene wono Dormaahene obetu ne ho ade so no ena atroniahene nana amponsem daako wono ekasa no wachirem se wo mo de free titititi no omunim se asantemawura ena omosom no wo kasa no wo to ase se free da wote se asantemawura otumfo se tu ababi onyame kase ebo odi se eye atroniahene obe ne manhene no eye ade bia enani giye pa ankasa no kasa no wachirem se manhene ya ade bia de wusia sebi etese de wakọ university wakọ akọba degree wutimi chese wukọ wanim ankasa ewo ahenie nim ena afensu nioma bi wo no wutimi ya ahemfu bi entimi enye wachiremu a eye sompa wo ba ye wo besom ye otumfo se tutu nyame kese asantemawura ba besom no eno ena wo hwa onam so ema enei wo se wo ba be ye eye atroniahene manhene abusua we ye ni gisem atroniahene manhene wo de atudwa yenko tie no emra wo se titi ni nyina no na atronia de asantemawura ene so wa wo hwe enyeme ya meka ye se bibiti se aha ya ye yadi ko hini bi ho eka opimso wura ana se asantemawura otumfo ho ene yade ko na obi a wo ya woto otumfo kwanse etuemu wo betimi abeje ayibi afre nipa bi ana se kuro bi afre ni nchen baby awo se de wani hwe no e na wo kuro nti abakwase mo nkyere se yesum baby eka baby foforo ka asantemawura mo ente sa akura ahwe se we na ye yana wo so agu wanu wo awentafre na mpacho beta papa enti menne nkura to ahye ase nyina ya bodwa ya a chance ya eyibi enti ya nije ama empokura no let's say ya danase yibu monsam telefone bi aba ama ada yewura ase ti nije dia ene nyina no de wa nije ni ya hwe kwanse ga adawroma de okaye no de wase ye yo don say ya de dom enedi hene anase ya de ye bibia engurato ne doso ena sam kurato yi nsoso e bia develop pa ya trends nyina wo ho ebi nsoso schools wo ho ene dia keka ho nti wanu nyina no na atoni nso ni dina ahyeta ba bia nti wate wo se nu nyina no na so hu ene ni nyina ekwie sompa no ni ade no nti wo se ja adawro ma ya na duru ba bia yiwo sisi na we ya dia no ade ho se na wo ka se ya uduru wa ate se wa wi university me ka aye no manhene ni ni ate se school no akubia wa na wadu na chese wene ensema nana amponsem da ku dia wisie na chese wode etudwa wona niji sema otumfo sei tutu ababio asantemawura nyame kese ede abetudwa se wo ba be ye ne manhene no abusua sese de ahenie na nkasa no se de papa ne kan no sa levu anase manhene de wudura eti se de wawie university na amponsem da ku dia wisie wo kasa no wo kirem a wo kire se sa manhene na wotumfo sei tutu ababio esi wo bebe ina ya niji sempa na ni age hu ye pa na ni so bebre na enu nti na ho boa wo ye na nase wogusu a wo ye ne se wo boa nkronkum e hye na se nyina na edani dura omonso makwa wo mani so ede a kire asantemawura na busia wo se efri da asantemawura eka se wono eye atroniahene obe ne manhene no ene ne woni ni kuro manfo eni je wo se ena o mabo fri kuro ni mu adi kosi se otumfo nyame kese obeji na atuma na se obe declare se de atroniahene wo ye manhene ebusia yenkonkotie chese ne nhihye ya se no wodi agu akwam etwen otumfo oseitutu ababio ayi mu ansa na mo beba ha ni ani amanfo nyina hia efa mprimwanyense na chese wene ensem bia atroniahene wono so ade abetudwa wo se otumfo oseitutu ababe kase wo babe ne manhene no eho abuze se de Dormaahene nani asoko opewompew ene obetu no wade so esanse wo kan so otumfo etimi ye fia aprehe manhene atronie man wo banfo ni bidin die ne ono aye Dormaahene obetu no wade so abuze ye nyina ye twen
se obetu ne ho ade so ne hu se ansem na okan no wo ye bema anase wo kan no na no ekwa abuzia aha ayalan media Ghana mestro so be share wa like wa comment ama foforo enya bi a share midin de akire broni midase